no SOMPA nkransa 90.7 ena ahenkro tachima bro champion de duakwa 106.1 frequency krona no wo mfimfini mantemu na mo wura ho wo mankasim ya fra ne kingdom live wo ho decoder so ba FM stations ne wo no abusuan ye gina mutese Ghana franka de ya de kosi is match no we ya mebo so yi we ase nyina pa no yewura tabo atende yakwa akoto so www.sompaonline.com wo hwe ne se wutie nyina ebafua SOMPA FM live and YouTube and abrochire for ne denam and any mongoma on Facebook no so SOMPA 106.5 FM ya na de akra na so na fe wache ama anu anya bi ya de kasa na densam ne banti kasa natural mineral water wo kan yen ho na awiei time da yen so midimafo heba center de Dr. Tam da so na mom time na ode to yen so no TIME Dr. Tafrija na yes aduru no yenya no nom wia ye no motoso yetimi didiye hagia special local foods na damanti awiei ensama asunye no de abeti bi ne se awa wosam ya eno dasi ye won kenken so nam so mani pama kuma kudumienu wo mo efrim wo no empanyefo abamane na munsam anoden posifo ade krata apie monten wo mo kire mu se wo mo achenkrofo be se ensia bia ebi eya sojafo ebi eya posifo wo mo abawura wo bifie godu ye wia Nano na ye di fitre ene enkremofo no bia ni fitre won ho pa sansa na ya akonkyene na wei eye di ada woni e fra ne donchi no Ghana mampani wase na wose eduru sa de a eye nka bomu ane no sofo wono so refisam ne amanyoye wonsam so etrose enka bom ne asumdue eno na baboa ama Christopher ne muslimifo yayeko nana e was State House ho ne abodwa data ya enkremofo edi wanam efen opani a wojina mu etu franka no ama amanyoko MPP Dr. Alhaji Mamudu Bawumia wapi honi sembi anything asantema mu nso ba bedu wokwase na so amesei adaje ne posokura MC eduru ase ama yes madam de akire na nkomo ayeba ye de brew Ghana mampanyi ye Roger Dramani Mahama adiaba wase aban no gu ahoboa ane hyehyɛ so sane ye beya sika botene 100 million Ghana cedis womba da na akire ama technical universities akoto no 2027 wode abon ho bra na oswani a wo hye amanone ho nsam so no nyafo Samuel Kugyeto Abrakwa wadi atodwase xenophobia upemu South Africa memu a aketesi a wanya finhia no be se aduanan mienu hairdresser ya wo mu chem se video no aba na aye hu no wose Ghana ye gina mu di ama no na Ghana investment promotion for wo mo nso na ekasai na wo mo nsam ne se sade Ghana fo bi yan hyehye wo mo se jamamra na wo mo de aba na ebe ma mo na ne fo na benya dwumadi ahodo a wo mu die so mfa so nye saa na tie na panimfo akyerem na hu bi na monten so mra sebadwani a ne din ne wo hene Kwame Frempon ya kyere no e wo Netherlands abochimambu no ebi mo se ai money laundering ho sansam wanti ne ya kyere no ene de kaka ho ene owura Roxen Nelson dafiamapo wasasem kroye mu no wabepensen mu de ntia owura no ya kyere no abusia na sai wanya nanti yesa court GM Bank papa kwasi Indium ne bank no wo mo kire mu se yesa for mo license ne ma wo mo Bank of Ghana so the krata ba dia sem no mo se na auditor general hon so nkomo bi piepie se kane deputy sports minister anase minister no her youth and sports wo mo de ntansa bi bobo no wosikasem ho na nso ni nyina sa 579 million Ghana cedis no African Games ho se no kure bi enim na yede mu nsam ba ye fron mo abakwa mo na ne ho so de ye baba som ewa fofie kaseboy emu ane ayekwaku ane akua eda ye ne yatena se a ye bekenkan semedia ma wa fofide mu no eyeme AKOSUA AGYEIWAA kwade boaten mene ABENA BADU ADEPA KWOFIE enafi triple man APAM DADAA Afei yajebrana ensam no yenchechemu emfa emamo eno da wo Ghana yante asem de kura amfan free asantemu antemu
offense north mense mu ya eno kro ba ko friends and kinkensu e wonom na rehosam yi asiye omanfo no kire mu anase ehyen bi a na efiri kumase na ni ekire mu ewo tachima na anase free tachima mpo ena na ni ekire mu kumase ekonya nkwanhia ya wi ekire nipa makoma kodumienu abusua na enya asem ketewa makora enti ye kora yensa kan kire se abusua baako woba maame no ena afei ne ma ya ne kunu sa aka ho wo mu nyina nipa num wo mu nyina kana na won mo tina nanom ewo ense do asem de koba asa na kokwa yare wo sem papa sanse me ko pa bibia bedi oni mbrede ne nam entie bi kro po kire sa nipa makoma kodum yenu ya ye ka wo mu asemi na ebi wo honom a ena fo fidai na nka wo mu ginam ye nya asem keto makora ya nka wo mu so kwa akodi bi enti wo mu kwa wo mu nkrom o ena se de akwakosie na ye kwa wo no so na ne wo sem pa kani wo hene so moa akwakotwetwe enkomo ne ebisa ne se aso aba ne se ye anka sasanse enti ya yensa kan ye kire se wo hwemu abesa wi no mienu mu ana nkwanhia no asi ye na so enam se ambulance service wo ma medru ho ntamunti no ena de asi ye no nipa dodo no a etumi efirimu e wo sempaka ni ma han sompa so nie abida ba me so asam do de yanti bi kura fiti enu ade ba no no kwasam no se ensu agugu awohuru moja na so enya de aduane yetimi adibie asam na ba ne sai ana nkwanhia ya se yesi ama nipa dumienu wo mo firimu sa Really about Manada was na let's people you see SOMPA possible. You understand Andra. A more a other don't cook a probably today at the night and I would literally move a comadaya. The aya forum say lack and cannot respect. And the idea and then of also get to percent the block of Anna a year 50. You understand a mini basa. Aye standard commercial vehicle allo be free commerce and limited me ewenchi the registration number no EBD 2910-10 any trailer dia and also akoli cement every anu enso free aye etima ebe commerce e de hwani a amumu wa de edipa makuma ko edu ana se na no ewo ense do ebu nan atini Adam could do a year and think of my other family. And the number one woman, I didn't get a line. You move up one another mark and one. Somebody can say, Edipa, you and a free. Now, therefore, I did and I'm so open to buy and you know that. That is that. Open the job of my young man to 4 pesos. A year standard car no one I will do Kumase and a little always, you know. When you over 50 cars and line, I want to air the Passoka. Now, when you were taking you for come, and the fact of come, Moana will do the idea. And yes, still, I know to do pay. And it is over break, agent academy, or finding things. It will make communication. And by the team, only trailer. It is trailer, I say. It is from a Russian station. Obetumi nya kwan na abesen ebe se stand can no onu tie nya botara ba bi akela no eti pomama no onu su chi pom bi ko dia no a ko wi asema fa ko se bi na ba eri ti bi aba ebra ti da no be sa ko ne die na enya dia eye akoma da bonten so no edi tie wa na ni ba de se o hwe akontuso no na efiri ko so ko wen ti no ebubeye enaya na so enumudie omo ye enkamofo a enesta lai akomu nyile kofi akopoditi na omo kofi mo so ye ya na tani ye nyina ye ni Islam esco mo no embro ni mbere be ye no so ana omo bi ta mu ye muzeli fo mu ni nyina efiri enkinkan su abaya re so ya mbotore kofi mu wo wanchi enne anope obe kila so achete o ma to mu na akora bere ma bi ga anope bi obo be no so mu no ani e pro wanti ani e bisa so so e dia na ekoso na the ekoso ni na se aya wure wo mu fu e san se abesia o mu nka bi nchemu a akontufu a wo ko nkuro o ma ko di buronya ya sala kese me ye na e ndi bi e tire bi o mo bi
ya me amfa fie ma wo show kwanti wo ya eti na ba na wo sani ya samre de edi pa na ko du ni ni ana fo na anu mo fie bo na mi obo aka de ba bi o mo dani no ya de ala samre de o ma wo fit e bo ma ba eye konfolote abaya de sabia wo tuna wo so ye se ba de pete wo eti samre de bubu a kwa ye no eye so akare de afre na me pe ibu mi enfa yehu ebusuafo ena ya aka de yehu ebusuafo no ebusu a ye srese tempo ebi etesia kazi wo kwan ye o mebi ya ne de papa mane se ofere ni ntire mu wo entintensi abaya de Zambia isan se bi ana de kesi no bi ana ka tawo ni ya bodu Zambia tape na mane de ko asem yi mu ya na boa ye womo a womo afiri mu no na ema no yesai na mema yesai na nkoda wo mu ana mini aba ema mo omo ye nan ana nkwada mi yu ana mema o maka ni yinsia bitane kokoye shankani ya anam so na se wono si fom atrela yin so si ya anam so ma akwakohia yi wono wote ase ana wafiri mu bi Ante tabiya anu da biya kai kana nukreli o tankani ni dia wasiate nasa waka wono na waka wo bi na nipa mienu ba bia wo modana emu ayedin no le ba so ane ya hwe kai ya ya kan wasam ni nipa ne yedodo sana na timu ni pa wo mi na no mo yedu na okay nasa trailer no kwada driver no wan kan ba bia trailer no oni ni mate no after omunya cat you know enye kese sa and omu de asa da so omu de video camera kan be ayi trailer ni mate die o jina okra na wo boa aba omu bu program ni no ye nyina ye yi o so mo free ye kan no ma omu mo program ni no ba to come yendra ye some show ya wetena shi akon no so endro akon shi we mia de na mi shi dia because o wetena ye kamua enkeni na peke na o ba o tena kana ye no a awra ho papa na yi kwa yi de e free komate e ba ofe so e ba bofo akomadan consumer intampo road here Niga ba kamera person na wotu bia no ka to for mo ana ka na to for so enya de ya se bi eya ho bro so ombra elie na ye ta no tu ho nkomo yi anopa na that bi so akomo pentia o mo bia de na e so de ni si ma o mo ba ho so en kin ka ti no na o bi so so o mo no se bi eni se ye na ko se o mo ba ka ni ye no eni se elia no ya no obi nse ti ni si ye no you know what the temper you see here I don't know for temper Osampa kani ma ya no wase na yemfa wonsi bibia ne yebesa ba wonchen why ati me da su bibiri I was your way Osampa kani wo hene somua ana yete ne nka na rehosamu a eno de si ye won kenken so offense north mansini mu asantemantemu na enam so amani padumienu wo mo afrimu ya na ne nyina mu no na ba wa beidu enso ebo ne chidom ena amani boy wo mo etobreye abusia ye frere ho samene mu na ya nto ansam no so wonsam foforo mu ne yensere twedi ampon de obo ade no ogi ade eso wonfa wan mu nyina ekra ensie yi na yewura mu wo posi adwumako no wo mo akache wo mo ade krata ba na krata we no wo mo nhya ni mu ma Facebook no so na ja wo no ekotro sakrata yi eto ye wo mo babane akere mu say special operations assisted by IGP wo mo empanimfo na akoye arresting na sa arrest we no ansa no mo ba kwakoye no posifo se wo mo ho na Ivorian bi a wono ye investor wo firi ni kuro mu woni mamu ana wo bepem wo mamu agya wodi ni sika ba be hye business mu ya wo ye Musa Bamba ene ni dine oho ana wo be ka kire posifo se akromfo abawia no na akromfo wo mo bawia no no mba ye wo mo yom se wo ebiso wono wo ye IGP wo bi kura se wono ye CID wo bi kura se wono oye military officer ne de keka ho entin wo mo wia ni gold a eno no hwem wo mu duro no wo mo kire mu se be 6 kilograms
na kyerɛ gold ni mu odu pa wa mo kyerɛ sɛ woton kora no a ɛbɛyɛ sɛ $450,000 choppable dollars na kyerɛ gold ni mu odu ɛna akoromfo yi ɛbɛtra mo yɛ n'agya otido wanom ɛde kɔi na ɛbra Musa Bamba ɛkɔyɛ saa case ni posifo kyerɛ sɛ wɔn atena wɔn to so ɛneɛ ɛnkran wɔn ahwehwɛ mu tema afei anyinam Kumase Takrade ɛne miayɛ bi a wɔn tate sɛ yɛ ruby gold ɛna afei mercury ɛne sika botene ɛyɛ cash no cedis no ɛne US dollars ne nyina ne ruby bi no wɔn hwehwɛ mu a wɔn bamaneɛ sɛ wɔn akye enipa maako bɛyɛ sɛ ensia yes enipa nsia wɔn akyi wɔn yi wɔn edin ɛne Mohammed Umaru dodoɔ na afa no Alhaji yakyere no Gabriel Sewono dodoɔ na afa no Dangote wɔn nso yakyere no wɔn kye saa nipa mmienu wie yɛ ɛne yɛtoto wɔn anu ase mona mokɔ wi a Musa Bamba ni gold a ɛsom 6 kilograms no ɛna wɔn kyerɛ sɛ ane yɛ ne wi ayi na so nya yanko bi ka ho na ne bi aka ho no wɔn kyerɛ mu sɛ 2 military personnel na kyerɛ sɛ asogyafoɔ mmienu ɛka ho bi Lance Corporal Eugene Akurugu wɔka ho ɛna afei Lance Corporal Emmanuel Ako dodoɔ na ɛfrɛ no Bullet wɔn mmienu ɛyɛ asogyafoɔ ɛka saa korɔ no boyi ho aposifoɔ mmiɛnsa ɛnso ɛka ho a wɔn nso dini Inspector Richmond Osei wɔka ho Corporal Gideon Ano ɛna Lance Corporal Felix Deku Teteje wɔn so ɛka ho bi enti no aposifoɔ mmiɛnsa ɛna asogyafoɔ mmienu wɔn ɛna wɔn ho akɔfɔre saa ɛyɛ korɔ no boyi anu no ɛyɛ 6 kilograms gold a wo ton wa ne boa no ɛbɛsom $540 million US dollars yi posifoɔ abamaniɛ sɛ saa ɔmpanifoɔ enum a wɔn nyinaa ɛyɛ adwuma ɛwɔ security service no mprempren a yɛ no kasa yi yɛn ntade te wɔn kakra ɛma nhwehwɛmu ɛkɔ so na ne nyinaa mu no wɔn nhwehwɛmu kakra bi a wɔn so ɛsan so ɛyɛ from May 23rd and May 24th no busumi yɛ mu no wɔn kyerɛ mu sɛ wɔn agya owura bi ɔno so de Augustine Oduro wei de Justin Oduro dodoɔ na ɛfɛ no Donkin ɛna ebi mu nso bɔ ne mmerane mafia na kyerɛ sɛ ɔno nicknames ne emienu ɛna Clement Jesse dodoɔ na afɛ no Farouk Zakaria wɔno so yɛnsa aso ne mu a ne nyinaa no ɛfa saa korɔ no bokuro ya posi adwuma ko ne sei wɔn ka kyerɛ Ghana foɔ sɛ wɔn dwen yɛ ho enti nnwuma a woyɛ no yɛbɔ nnwuma ho ban yɛbɔ gyabadeɛ ho ban enti sɛ bi a woyɛ obi man so ni ɛna wɔbɛpɛ mu wɔ mɛyi mu wode mo akoma nto ɔyɛ mu na yɛ adwuma a woyɛ ne yie na nso ɛbɔ ɔman ɔman so yɛnya sika papa bi mfɛmfiri so na ɔman yɛ ntimi fɔ ɔman ho bra na mpanimfoɔ a yɛakyere wɔn yi ɛne atimamufoɔ ɛne militaryfoɔ ɛne polisifoɔ yi wɔn akakye a wɔn boboa ama hwehwɛmu mapa akɔso ɛne na edumienu kaseɛ no ɛno na wotie atifi anafo mfimfini apua ne atoe nyinaa yɛde ma ɛnam sɛ mframa na ɛnei na fofi a ɛyɛ nyinaa yɛ sɛ usirimifoɔ no wɔ moburo nyani we ne ɛfrɛ ne idiada na ano deɛ na ɛyɛ akɔnkyene nti akɔnkyene no a wɔn breki yɛ no wɔn didi kakra na mmom deɛ didi paa no ɛbɔ afɔdeɛ deɛ yɛ nyinaa yɛgya Ibrahim deɛ frɛ na Abraham dodo agya wɔde ne ba Ismail wɔkɔ akɔbɔ afɔdeɛ no saa afɔde bɔ ne wei enti nya duru so a wɔn bɔ nkɔda ne nyinaa ti afɔdeɛ ba saa na nnamabu na emu na Ghana mampani kopi ase wɔ Black Star Square ɛna wɔkyɛ sɛ deɛ Ghana ha yi ɛsom ahodoɔ ɛwɔ ha nyinaa wobɛkɔ kremoni na yɛ fie wura na deɛ wɔ ha ndan wɔkɔ asɔre wɔ kristoni na so wɔn nyinaa timitena bom no saa nka bom no yɛnkɔ so ha ma ne nyina na fe watimi wakame yenyimfiri ya brabom na wo kasa nsemi nyina no ne yama ne bofo wo hodeda enti wo fa bi mae. Christians and Muslims have lived together harmoniously for generations, sharing communities, schools, businesses, and evening family ties. We must continue to preserve and strengthen this harmony. I urge all Ghanaians, irrespective of religion or ethnicity, to continue promoting peace, tolerance, understanding, and mutual respect. We must reject extremism, political tolerance, tribal divisions, and all acts that threaten our national unity. As Muslims, we are guided by the teachings and examples
of the Holy Prophet Muhammad, peace be upon him, whose life embodied mercy, humility, honesty, kindness, and justice. We're also blessed in Ghana to have the enduring example of our revered national chief imam, Sheikh Dr. Osman Nuhu Shaributu, whose life continues to inspire all Ghanaians through his humility, his compassion, his simplicity, his tolerance, and his peace building. Enti sa peace building, tolerance, any unity ni nyina ene bema yetimi akire economy no na reset agenda wa reset no ebetimi aye adwuma. Enti se the economy no nso wombeka ho bi ama atimi agina no eno nso de wode to dwani. Let us emulate these noble virtues in our daily lives too. I especially encourage our young people to remain disciplined, law-abiding, respectful, and responsible citizens. I urge you to also avoid drug addiction. Our nation needs young people who are focused on education, skills, hard work, entrepreneurship, and service to humanity. Distinguished guests, when my administration took over office, we inherited significant economic difficulties that affected businesses, families, and especially young people seeking opportunities. Over the past months, we have worked diligently to stabilize the economy. Eno Ghana mampani bra wojina paso ewo muslimi idi ada wo mubro nya na ase no ne nkomo a wode to yama ne bofo anim bi ena yede eto awi. Awasasem kwano mu no wosofo ya wohwe fesem ne amanyoye wonsem so Alhaji Mohammed Muntaka Mubarak man triple M wapanyi pai anso afasa akwanya no so ekasai na wode afutu amayenu no muslimifo nyina se anai se wohwe mu ade ba ko pe ana kan nyina ye bom se Ganafo ni nyina no ye moja se ne wotwa muslimi hu a obehu moja kokko na wotwa kristoni a obehu moja kokko no kire se ye nyina ye nipa ko honam ko enti ye hwase ya be ye de asumdue mapa betena na ya asumdue ye wono ye antoto na se ewo kwa biaso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. We are here once again with another year that we've been blessed with another Eid al-Adha. Time that our brothers and sisters are in Makkah and Medina and Mina, Muzdalifah, and they are carrying out all the festivities of the Hajj. It is our prayer that this year's Hajj, they will pray for the peace of the world, so that the world will be at peace with itself. May our country, Ghana, remain peaceful. It is our prayer that our country will remain peaceful. And all the places that we have one disturbance or the other, it's our prayer that Allah will use this Eid festivities and the prayers that all of us are supplicating. Allah will use that to forgive us and we will create more peace and give us peaceful coexistence with our neighbors and our siblings and everybody all around us. Yes, it's time for us for Eid al-Adha once again, a time of sacrifice. Sacrifice that symbolizes the spirit and togetherness and unity of Islam. It is our prayer that we'll use this to unite ourselves. This moment, all of us should remember the needy among us, the poor. I was only turning her so for your chef is some Yamanya one some so Muntaka Mubarak Muhammad. Abusia ewo yenuanu Muslimi wanom akontene aja wamo edi ho fan ya yekunkum nantwie omo a wamo kumponche ne nwan ye nei wombebre ye bie amyawe wamo ensemu a ene egusu a yegina yi na opani a wono waya first national deputy imam ononyamfo Sheikh Kanel Mohammed wakasa ewo dwumadie no ase ne nsam wode to dwa nyina ene sem waka kire aban mu mpanimfo wo mo hyamra ema mra etse ne ho ase ema mra etimi esu fifiu etwa puse ese dia ebeda wo mo apono so LGBTQI+ sa oba no ne nwakoba ebeye sebi empa so agro ya trade ampon eye na chiwade kese bema dia wase ne nwakoba ma sebi ne to na obebu agumu sa otiasini pa wase media meware aboa otiasini wase media edua anampe sa ne mani nyina sebi yenso so o maimu no Sheikh Kanel Mohammed say wasra penifo da ni dim sa bill no wanom passe na animanimu ya na enyemra. This matter remains of great concern to us today, just as it was yesterday. We respectfully call on the appropriate authorities to expedite the necessary process and ensure the passage of the anti-LGBTQ in accordance with their values, beliefs, and cultural principles upheld by many Ghanaians. May Allah guide our leaders and grant them wisdom and unity.
Let's pray. Sheikh Kanel Mohammed, first national deputy chief imam, wano ene kasa ye, ewe yenu yanu muzrami for, wenam afashe yi asenyo anu kwa ne kasa ye. Openia wano wajira mu apre franke tubre jano, ewa MPP wasuru kokrokama yukono edimo, ediamo mo ayono, nyafo Dr. Haji Mamudu Bawumia, wano so ekopie mu adwumade na sibi na so pania wajina na nemu ekasa ye enkane offensive south emra shebedwani ononyafo Ben Abdullahi Banda wano enejina Dr. Haji Mamudu Bawumia anemo ekasa ye ninsam eni and to fight poverty. And that is the thinking and the belief of Dr. Mahamudu Bawumia. Therefore, we should not let religion, politics set us apart. God in his wisdom, in Surah Al-Hujr, had intentionally he created us from a male and a female and made us nations and tribes so that we know one another. Peace is very, very important. Without peace, there is no development. And that is the thinking and the belief of the former vice president. On the basis of this very important occasion, the former vice president wishes Al-Ummah Muslimin and every Ghanaian Mubarak. Assalamu alaikum. Onyanyafo Ben Abdullahi Banda wano enejina openia wano wapre openia wano otu franka no ede amama nyoko MPP wasunu kokokwa manyoko Dr. Haji Mamudu Bawumia na nemo eno de sansemi etu dwane krokro mu no openia ono so okasa ye bie ewadwumade no ase eye enkane openia no ono Watine dwamu ewo emrashe bedwamu former speaker of parliament do ajaho wano so esrei ese enkabo mapa esase prayo hoyi wuye bako ebujen okabo mu emuda. That Allah does not record the meat or the blood of the sacrifice, but rather the devotion, piety, and sincerity behind the act. That teaching remains important in our lives today. The essence of it is humility, compassion, sacrifice for the good of others. It is also for this reason that Muslims are encouraged to share what they have with family, neighbors, and friends, especially those in need. This spirit of charity and solidarity is one of the enduring trends of the Muslims in Ghana. At a time when families are facing economic challenges, the value of empathy, generosity, and care for one another becomes even more necessary. We must continue to look after the vulnerable, support the poor, and strengthen the bond that unites our community. Ninyina aya yanuano Mozrami wanom ejumedie eno afashe yi ho ensem enenti eye afofidama mofra AKOSUA wunso awutie ye wankwa adumanso hu donti ye de wase ye ba ne ye bede sensam ede somwo enkane opani anu ono waye speaker ewo mrashe bedwam ononyafo do ajaho wono ene kasafa enkabom ho ewo state house ewo abra osi Ghana mampanini anemu ensemin yesem training nana opon checheku ene tam free state house oton eno de somye abusua enuane a wo mo no ane nam a wo mo chechie se wantimi anwewi eni dibi pa mo wede ma ebe me ya na wuntimi nso a na chese wonu mato no ene time heba mixture okutayemu na kase ye de bre wo pebisi pono so na nonnom na malaria na edo tatashe pa enono enkramofu afiri de ya wo mudie wo mubronyan idi ada ebise udidi wie ya no wakwa akoda sanse ya afofida no kumase nso so ame ekoso pa state boys ho enam so ma abai krache pani a wono na woso ame okoko ginam onabo franco usu ansa ekasai na asemti a wo mugina so afi no ya efrefre nkabo mu ene se ye nyina benya nweta so abo ama ya kire o mayi wo kan bi kan ho edi ama me se minini so ame no sebi mini imams ne nananom ayefre kano bro fokasa as stakeholders won ene ye no edi dwuma edi se ene eye sacrifice ye edi adai na ye se meba na me to me penifo enim se sebi me ko ame enim die ntimi enchimi maso ame ewie peye enti no mabie kwa ato se obi bia na owo akonya bia no ebetimi awo adwechile bia betimi aba na yenyina ya kabom yetimi achechile so a na ochina bi no yebomidin a yanka se owusu ansa nko ana ebeja ne legacy ebeka se owusu ansa ne so amema nyina no eno eyo na wo franco owusu ansa so ame aba crash penny no na sabre kro na de na no wo mo tworo bi si ya na ono abu ni ho a wokoko gina mu ya wono anso na ye
Chronom Chirase Letra area, assembly member, honorable Evisiente chair, friend, yes, madam. One also could be, now the Yentini the auditoso. No, Medas, if I'm one about everything that she don't know from yes, madam. The Americans get them to phone in us, Madio Mutini, and Nano, MC, so they are John, and could almost say, the Moya, the man in Tumpo. The idea I had it said, no more MC, Abaso was idea of my MC, we are a BC that if it's a swab by. Into Munad and some Bonnie and each year, I can chance the warrior, Uncle one year, Mount Yanoquan. And to me, one about that she had to run off from yes, madam, and I deputy MC, actually, the book could be next name mu di nya kase wo so me e yakoroye and we see e besere e adobere e senator Shemakro moko no mo jasi eno e deputy MC ya honorable Evisiente ura so amia Chronom Chirase Letra area e ho no wo assembly member enkomoi wone ba bedu enedi afei yakɔ ansamfofremu Ghana mampanyi yɛra John Dramani Muhammad yatudwa akyerɛmo sɛ na ban no ayɛ nhyehyɛ sonkokora ya wɔde agu akwan mu na ne nyina no ayɛ sɛ ɛnɛ wɔhwɛ technical universities ahodoɔ yɛ wɔ ma Ghana mu a ɛyɛ maako edu nam so nti 2027 budget no mekyia kɔ ho mabɔ sika yɛde bɛyɛ adwuma fempemienu ane aduonu nso no aban no atwa sika bɔtene de ato wɔyɛ no 100 million Ghana cedis sɛ saa suapo ahodoɔ maako edu no wɔbi ya nsa bɛka 10 million Ghana cedis no de abɔ no ho bra ekoba no sa no a ɛbɛma sa technical vocational education no training no atimi agina na so ye pa na ye nuanom a wo mo pepa sa wo so kwadwen teteye ɛwɔ nsa no nwuma ho no wo mo tumi ayeni. Much of our national academic attention naturally gravitated towards traditional scholarship and theoretical research. While those contributions remain important, the demands of today's economy require us to place equal emphasis on practical solution-oriented research that directly addresses society's productive needs. The future of Ghana will increasingly depend on institutions that can develop technologies, improve production systems, support industrial growth, simulate entrepreneurship, and equip young people with employable and adaptable skills. And that is why technical universities matter profoundly in Ghana's future. Distinguished ladies and gentlemen, I was here Ghana mampanyi yɛra John Dramani Muhammad and yet so wakasa na watch say technical universities best do a ɛwɔ maimu no 2027 budget no wo mo ebenyo mu chefa wo. Yade wo ewramo awon sam foforo mu dia na opani a wo no ye soani a wo hama no ne ho sam so wo maimo onenya fa sami okujeto abra kwa wo no na ekasa yi wo kire mu se empanimfo ansa kan video bi eno no fi South Africa memo eye Johannesburg rabi a wo no ye Ghana ni a wakwatena ekrom ho no bese mfinhia bese duno ene e kire wo ye hairdresser ni mfinhia bese aduanan enum 42 ena mprempren wo mu yi na wo hwemu na kyese ko South Africa pa entem ya ho no akwa bobra ni bia wo ye hairdresser yeti otimi botre emetire so feffe wo bisa na yese Mr. Kufu wana boy ye we na be hye awuti ye fe wana boy se Ghana ni na ye frɛ no Mr. Kufu no a wo mo kyerɛ mu se South Africa fo yi a wo ma hyase a sabi wo ma ni ntua de nipa de atua ya ye homo ade hye yi wo mo de wo ma asɛm akɔ ne so ma sesei de aye no ani anyan ne ba aye video etoto srempanimfo se de aye ne de waso mo be pagya ne maame ene wono mu nyina da ede free oman nem eba oman Ghana mu sanse mpani sa osia chi nya ode koro anu a ɛhɔ ana atafre onenya fa sami okujeto abra kwase sese ne dia mu nyina mo kama to ebra so na video mu hu ye Mr. Kufu hairdresser ni ne dia ne koro ade ɛte wo mu sunu mu se hyew nyankopɔn ya adoma mu nyina yede mo bedu asondwe. Arrive in Ghana as if you are orphans. You arrive to a hero's world. The chief of staff himself has called me that he would love to join me to receive you, and he will be there leading a high-powered government delegation to receive all of you. You have seen the arrangements that the president has made. We have met and discussed a 5-item package that everybody will be entitled to. We want to show the world that we cherish our nationals. Our citizens matter to us. Yeah. You are not refugees. Openi okasa ye ayo nyamfo sam. Ononyamfo Samuel okujeto abrakwa wono ena ye North Tom ra hye bedwani a wo sanso eye soani a
wɔhwɛ amanɔne ho nsɛm so ɛwɔ ɔman yi mu nti wɔ assure Ghana de hyia wɔn South Africa ɛnɛ wɔn kyerɛ mu sɛ first batch ya yɛkɔfa wɔn no ɛnɛ ya na plane bɛlandeɛ ɛsɛ ba mo ba no wɔn boa wɔn ho fuli nyanya yɛ de twɛm wɔn sika yɛ yireti enuane a mo bɛdi ayasabi a yɛkɔ akɔhyɛ mo adwi mu treatment papa yɛ de bɛma mo no mo kama koma nto mo yam ne nyinaa yɛ ready nyuma ka ho ya wɔde mu nsam ama yɛ ya da ne ahwɛdi aso mo Edumi kase no eno na eba wa kwan mu na abusua yɛtoa so de amawa sɛdeɛ South Africa fo wɔn anwene kura sɛ Ghana ka ho bi ansa na wɔn nya wɔn fa ahodie enti nka Ghana de sɛ wɔn fa wɔn afoforo wɔn fa ma Ghana so still wɔn ani brabra wɔn benya nka Ghana fo na firi hɔ gyapade a wɔn pɛɛ na wɔn afomafa na nso de nyinaa no wɔn te yɛ sansu sɛmpanimfo mo a wɔn na go face wɔn nsanto adwuma no so yɛ ma wɔn extension wɔn so South Africa fo na nsɛm a Ghana fo ka na kyerɛ nya asɛm ketewa ne no na Ghana Investment Promotion Center GIPC mpanimfo nso wɔn makasa de akyerɛ Ghana fo ɛwɔ peduase a nsɛm ne nyinaa ne sɛ mmara no asɛ wɔn asakra mu kakra ama Ghana fo bi kasa sɛ kwan aba bɛda ho ahwe ɛbɛma wɔn a yɛmfiri man yi mu no wɔfiri man foforo so no bɛba bɛgye yɛdwadie no kura ɛde afa ne no ɛna yɛwura Simon Maggi se nokore bi anim mmara no kura fe na ɛbɛboa ama enema timi akoye ede amatemamufo. Even as we remove the minimum capital requirement and foreign businesses are coming, they still can't go into those areas regardless of the amount of money that you bring in or what. These are areas reserved exclusively for Ghanaians, so that has nothing to do with minimum capital requirement. You can't go there unless you are a citizen of Ghana. In international investment law or trade, they call that negative list. Every country has certain areas that are reserved for their citizens. What I want the media to come along with us is the question of fronting. We also need your help to educate Ghanaians to avoid fronting, giving out shop to people that you clearly know they ought not be in the market. Enti yewra Simon Maggi na etufo se Ghana fo bi nso a ya mo seda kwahyehyehye wo mo efiri baabi abanachi na mo na mu ninim krom na mo kire se aha we obetumi age wo de mia medi wani nim akwaje amawo ewi ana adi udin akwaje no wada na ama kurofoforo so ni ana ma foforo so ni no safo no so ntu won hofo we eye nkomo ekoso opedua se yama ne bofo ofa bi esom yen so yatoa ensam no eso na sentamu na ye huhu ewo o my Ghana emu sa wonimonyamfo kwame wo hene frempon ya wono ayemra hyebedwani wasante achem north abato empeso so no wokwo Netherlands abrochimemu a ene ya kere ne pa ya bepem ne enya de a wotwumi aba bepie mu ewo my Ghana emu na ensam ne ba ye huhu anene nam wo no na bi mo se an sika sam dwadie bi kura no wodie afezo kura wabu nkrofo afa so ena am yakwo kere ne ade ensam no yade na do so pa na so bepem na mra hyebedwafo ntumi nkyere mu adekode apotia enam so a ama ya kire opanyipa no ewo bi man so anam so bi ama majority chief whip yewra Roxen Nelson dafiamakpo asem yi wan centralfo akasa ediafa ho wasemra ne mfo guso oda eye ho adwuma na ade a yenya nkan ho asem nwie ye no sida na Ghanafo ye pepere ye ho a epese ye ka asem no mani sipo wabra wo mo akrampo no anim adekode a enam so a amana kwa akobɔ no se no wobesere say yes ake ne wonenam a ebimu se yan money laundry ne ade no yenya ntoboase ema mranimfo nya won madwumawi anya sa ne yekeka konkora asem no yebetumi asɛe no ahyase. What I know is that the assay is under investigations for, if I remember from what the lawyer told me, for fraud or I think money laundering. Under investigations. Now, do you detain somebody for this long for under investigations? That is why we are saying that we should allow the bail application to be gone into, and then we'll see how it goes. Na enwachi no efa no bail won sansam a eno so waka se ne mranimfo wono akurukyire ya enchekora ye hwe ne mu kwan se won betumi agya no obi man so no eno nsumo asem okane sei. To this matters with some reservation. It's not easy to have my caucus member. If you understand the work of the chief whip, the welfare of members' responsibility. So, but let me commend my leader for the leadership that he's given so far, Honorable Mama Yariga. So the update, the families were also with me
I believe last Friday. They also got some updates. So the lawyers have successfully filed for his bail today. They filed the bail today successfully. And so we are praying that they'll be given a hearing sometime within the week so that the bail hearing can be expeditiously conducted. Every support that we can give from Parliament, we have given. The government has also supported. The foreign minister has been able to coordinate the work of our ambassador to The Hague, Ambassador Edison, trying to support and offer him every assistance and courtesies that are. Narrator and carry majority chief rep ya wo my kan amro sebedefie. One more for Roxon Nelson Dafia Bampo. Yet, and Samono as so one some from Moniaco nim at the amount we region ye. Crata ye damanimi if the Bank of Ghana, Natchez or May Yesica Crabiano, one more Akachina, one more someone, one more can away a appeal, and a one more a day abana, one more to Tusle or May a court to Baton Supreme Court to know a same. Crata no a free a year court of appeal, a baya. Wamu etre muse wamu arrestol eya GN Bank metre GN Savings and Loans one more license papa kwansi indium ne bank ya aja wamu to bank mu mine bi etwa mu no na no ka ho court de bai se ya arrestol wamu dia kra ma papa kwansi indium se wamu hyase abia yi de wo kwa hyase afi ni kromal mi nan sa wamu hu video na bi ma trigger obi kwaso yi obi ya papa nya asem ketwa na Bank of Ghana se wamu ehu na we die wamu ka kire Supreme Court se wamu ensem ana secretary no free court of appeal eba ye no wamu so die kakra wamu betumi aka fa ho se die a free central bank ba ye no ewo application ni mo no wamu state se Dr. Papa Kwasi Indium Coconut Grove Beach Resort and na afa Group Indium Limited wamu ekrata wamu file ye no Emraketi ya no na wasanka wamu didi juma sa ensem ni mu no anshada anko ye nti wohwemu a omu kire mu se emra no aye court rules 1997 cross CI 19 no kamia ye se yen state ni yie sa enkrata nim enti akoye se yetietia emra no so enti nanka Central Bank no kire se wamu esanso akwa apiu biem na kasa emra no ne de ma boswe no wamu ahwemu biem na ka wamu ahwese aso esafata mpara se yetimi restore ne license no edema na yei na nam so ama Bank of Ghana appeal se we de wamu sre oman Supreme Court wada wamu mu dua enfensi wamu asom na wamu fanto baabi kura ma wamu ntie de Court of Appeal for empening for eken ana said ye ebia wamo edeba ya eno no kire mu se Central Bank no wamo na request for sanhwehwemu ni eye esansa emra no aya 1997 CI 19 no wamo kire mu se yetieti ya so a wamo amfa ni dwuma yie no na ne nyina mu no wamu akire mu say dia ye frɛ no error in law no eno na akɔkyew enti na ma ye ne ehu sɛ wamu adi asɛm no de ama papa Kwasi Ndwum ene ne bank ene ne dwuma no ɛwɔ mayi mu a wamu eba ya ne wamu bo sei enti we dia ya desrede ya Bank of Ghana no wamu enso ade kratai aba na ne nyina akɔfa bai no ɛyɛ ebra wamu ye adwuma ɛwɔ Central Bank no wamu publish ya nsɛntwerɛfo hu bie ya wamu nso eteki asɛm no agya Bank of Ghana nso asomu ya wamu toto stress o my Supreme Court mo na mo ye court nyina ba tan wo man mu we di asɛm no mo san hwɛ mu bio sɛ ɛhu hia kora de a enkama mo ha mo ho kora nkonkosi no koso enko hwɛ mu ya restore license no ɛde ama no a anka sɛm bia ni wo ɛkyerɛdin ɛne abusua tempestuously ma yenwura Auditor General ninsem bia wode betu dwa efa kane Minister for Youth and Sports ono anso na yemra se bedwani ma de hia wo mo Yagaba Kubore Honorable Mustafa Yusuf na wano mo se 2023 African Games no eniema bi koso a wo mo hu ni se ntwaye afesi katua bi nso koso kwan wo mo fa so tua sika no kura bi wo ho mo de bi keka ho ba bi nso kura na nka ese eniema bi konso enya nko eso sa eniema ni nyina wo no mutua ho ka na eno na wo mo abobo so se 579 million Ghana cedis e was African Games no ntin company fo nso ne penchi na ba bia wo mutuatua wura e bia no wo mo mu ho akonta de aka mu wo mo famra
nanso pani de krata aba abonten a kyerɛ sɛ ne wo mo keka no bia nokore bia anim woni ho fo ne woni ho fo kyena na wo mo abo sɛ University of Ghana Sports Village a wo mo yɛ sɛ wo mo yɛ sɛ bu a wo mo twa to so no na so papa enye honko saa na Botema Sports Complex de enso nyina aka ho nanso pani kyerɛ sɛ de wo mo ka no sɛ ye benkum ni fa na he wogi tumu a enye ade a eyeyie. Na Controller and Accountant General's Department na ebo amaniye wase akyerɛkyerɛfoɔ ne wɔn mo yɛ adwuma ɛwɔ ɛyɛ apɔmuden adwumakuo ahodoɔ mu a wɔn makatua ebidie akamu August 2024 ɛde bɛpem ne no nyame yɛ adom a ankyɛ koraa agatua no mpanyinfoɔ kyerɛ sɛ wɔn ba bɛhyɛse atua wɔse mo obi ahwɛ akɔma ne timpo sanse obi anko ne hyɛbra sɛ bi ɔwɔ denam enti sɛ wɔn hunu sɛ wɔn mo agrek yɛtua wɔn mo ka ɛma ne nyɔnwɔnwɔ pii na ɛnɛ yi aban no wɔhyɛse yɛ a ɔtu ho anamɔn wɔkyerɛ sɛ firi bosom yɛ wɔn yɛ ɛde kɔpem wɔsana bosom wɔ afempem yɛno ne aduonu nsia kyerɛ sɛ afiwe mu ɛno sɛ ɛntɔ ɛnkɔpem wɔsana no deɛ na akatua no a akamu firi 2024 de ba no wɔn mahwɛ atuatua obi biada deɛ ɛde ama no wɔn so wɔn kɔto asere Ghanafoɔ nyina kyekyerew ɛne wɔn a wɔn wɔ ɛnwomasua emu ɛna afei so wɔn mu apɔmuden adwumakuo nim sɛ wɔbi anya ntɔboaseɛ ɛmfama wɔnom na nkakra wɔn bɛkyɛ ɛte sɛ nsuo yɛ asosɔ kokokokoko ama obi a ɛnsa atumi aka ne deɛ abusuan nsuo yɛ asosɔ kokokoko no ya ma ne nye kasa na kyerɛ mineral water ene na yensu papa ya wo no mu atwe ho afiri nyare wa ye fa wonsu mu nyinaa de afiri ho na wo no menu no ayi wiase ayefra se ba bia eno ne yede som eba ne sa na sa wunya aduro na ye topa ye te se time capsules bisa na abemene a ya na de kasa na amene na time aye ka ho asemi eye adupa na malaria aduro enti mekamfo de ma awie wo mu kutaye mu ene ye somo ono nnomo nso a wonu moto so banche de wonu mkrate se da beko eno sa no ya ye didi wo hajia ho hajia special local foods ne yankofa yade ama ye nipadua na mom ye nya ahoden wo mu kutaye mu ene awie ye bi ma na menkwansa me enom nso mra ye ba de aka akire no ye beto aso me pacho na me hwa de wo bag bra aden ena nso biem time heba me hya ya me ka se yi ba akun ani wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena ye ma oba a wafa afuro de o ma akoda no fo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bi a enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a je 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo fi enkran eba ye wo wonsa ni faso wo frama saman so na eba nso a wonsa bonkum so e ho na wo behu ye 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic still wo mu ye sciatica expert. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio.
your early morning altar of encounter. Join Bishop Albert Kwambo. Onyankopɔn di fa wasra no eweye brem enam ne nsa so ama onyankopɔn we ya honwade pii. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We ne butai teacher SOMPA first service ewo homa yen enye TV program keke eye bra osoro ne asase hia eye bra onyankopɔn kasa kyerɛ ne mba. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. Ma SOMPA first service entwa wo ho hoda eye dwada kosi efiada anopa no num kosi anopa no nsie fa woda no nyina share radins na erade beye. Abusia SOMPA de market yapa yada mu nyina mu ase semanya adagye atwen yan mi agye aboafo nkrato no abayet wansam no eso wansam foforo mu opani a wakasa yi ayopani osi aban no anemu e watwema mponua ekurosi ni badwane mu wasante mantamu meche DC ya wono oho onanyafo Ibrahim Ishahak wono ana ekasa yi na ode ato yensem twani ba wa bedu anim se sede NDC amanyuko mu ya lesson government no na ebra wono mo pra ba no mo toye oka obeyo na chese onanyafo Dr. Dramani Mahama said ya wo mu kire mu se wo ba adwuma kora ma wo mu de doctor kora ba bebo no ne ade no wo hyebo bi ese wo ba wo betumi aye niema kakra nkra perform miracles bi na kyerɛkyerɛfo a wo mo kyerɛ de e o makaranta eye Islamic schools wa bese infinshia babro de wo ho aban bi ba ye aban bi ko aye bo mi fita duku mahogani wa wasapele wodum ade hye waso a yantua wonu ka no betua no wo kyerɛ mu sɛ NDC empanimfo atua saka na ɛkyerɛ sɛ wo mo asia wo mo yo ampa enti His Excellency onyonyamfo ya oya Ghana mampanini waya ade dododo ni yempemo nan na me fa kwa no so atu ye mabulofo sɛ ene anigye wo ho but tomo Germany a omunye ne kwa paso na ankofa ohaw amre wo mo anatemamfo no na me sa hye wo mo sɛ aban ene nkramfo adiniye na omo hawo no aban nim nkakra aban bitu ase afiri ho na me ka wo mo sɛ omo makranta wo do e wo Ghana teacher fo omo kyerɛ ade no me ka sɛ aban afo mo akatua o tu omo ka omo allowance no aban start atua na me sa ka kyerɛ bi mo sɛ His Excellency John Dramani Mahama aban no madiniye no mo holidays to pe na me ka sɛ aban ya no miasa waye na miasa afei makaranta kyerɛkyerɛfo nyina yɛtua wanom eka na kyerɛ sɛ Ghana mampanini waye ade papa His Excellency John Dramani Mahama DC ya wono wasoma de hia wonom ewo atwemamponua ekurosi badwane wasante emantamu ononyafo Ibrahim Ishahak wani yensem twani ba wa bedu ene kasai afe ma yemfiri asantemamu na yefiri hodi a yefa du pire no prempe airport ho a na yakọ Israel mamu Israel wono mo kyerɛ sa Hamas militant foi wo mo abombo wo mo panimpa odi wo mo nimu a wono no waye sehuriya moja empani tirimuda na Mohammed Ode ennedin Mohammed Ode sabra me kasei won kati asefo ho ni nyina ye topa ya wono moto ede ko Gaza mpapre no so no enne nam so ama Palestine form yensa won betumi a kyerɛ mu sɛ ampa wo mu nyina no eti nanam won se dodo no anso apreprepre atora ni nyina wo Gaza City ho na weina wo mo kyerɛ sa Hamas fo ezo kura de krata bi babonten e kyerɛ sɛ wono mo sa Ode ya wo makunue no enye wono nko na wo mukun no na emom ne baba mu anso a ye bekasa nka papa ne ho kura wono na ete ne to a wono nso wo mayi no ede na firi ho na ne nyina mu no sanka wo mu di idiada na wo mu bronya dodo na atwa hyi a agya wo mu abompaye ede se kan ato aboa minimu awi a de aka ye nhira wo betwitwa nam na ache no na topa ye ko ye a meka se abire hosam na asi wo ho na nso ni nyina mu no wo mu de ma awurade de wo hata mununkumachi Allah ena wo mu ja bibia ede Emmanuel ye no so ye gina ede kase no asie na bia afidie no afi no waso de etotoba TV no so FM no so afi ye de danwo ewo Facebook no so a Hajia Special Local Foods
wodom so yasne na kasa na kira mineral water me kasa wo ho a medimafo aba center wa ma wie ne nso time no wode to ye nso TIME Dr. Tafiri Genti no ye de wo AC awie wa kenkanfo no ye baasa triple we man aja pia APAM DADAA mene ye women AKOSUA AGYEIWAA kwode buaten ena ABENA BADU ADEPA KWOFIE ebusia yada mu nyina mu ase ama mumo enitie ene hwe dwumadi aka nyina no eto amose yakram 21st clinic a sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene efa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a 21st clinic in Kwa. Woman dear bibidro and the best on ya no masa the machine account. Eya sabia yare bia wutimi de kone mama dear pakua woman gidi womu pano. Eya sciatica and a stroke so the kwa diabetes ni hypertension ni adeni ade. Ghana ha bebia womu ho enkran ha. Se ye what Tantra Hill runabout. Se wo free enkran eba. Ye wo wonsani faso. Ufra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so. Eho na wo behu ye. Fre 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st clinic. Still, woman is sciatica